Moisha Ghana ababaawa bi a ne ho yɛ fɛ paa na dodoɔ na anim na ɛsan sɛ to asi ɛso no enti. Yɛka Ghana ha Slay Queens a ɔno deɛ ɔnyɛ Slay Queen no ɔyɛ boss chick a kyerɛ sɛ Slay Queens ne nyinaa wɔdi mu tintimman paa. Na ɛnkyɛ biara na yɛtia ne nteɛ sɛ Moisha sɛ wasakra sɛ deɛ ɔde ne ho ama Nyame ɛnyɛ saa deɛ ɛkɔ no. Anhwɛ a na ɛho bɛyɛ den, anhwɛ a na heaven kɔ akɔyɛ asɛm de ama no enti na ɔde ne ho ama Nyame a ɛbaa abɛɛfo ntenten ahodoɔ so ma Ghanafoɔ nya bi kaeɛ sɛ ɛyɛ ntoro na wɔdi ɔpɛ attention kɛkɛ nti ɛma Moisha ɛkɔdelete ɛyɛ ne pictures a na wayiyi ne ho ɛnka ne pictures ne nyinaa ɔdelete firi ne social media handles nyinaa ɛso. Na wɔyɛ ne yɛnya ne nteɛ sɛ saa ababaawa yi ɔsɛ sɛsei de wabrɛ wiase nti no wɔpɛ sɛ ɔku ne ho, wɔpɛ sɛ ɔhyɛ ne ho akɔmfo ani nti no wɔkɔgyina ɛyɛ abansoro tententen mekyerɛ story building yɛ anka wɔbɛtwiri afa so abɛbɔ fam na anka wagye ne kra afiri ne nsam na wei ɛna mmerantewa ɛnan bi ɛkɔsɔɔ ne mu ɛgyee ne nkwa na nsɛm a ɔka kyerɛɛ mmarima yi ɛne sɛ na ɔwɔ Slay Queen adwuma nim na kyerɛ sɛ ɔwɔ wiase a na ɔnsakraeɛ no na ɔde mmabunu nkwaraa nketewa mmabaawa a na wɔ afei a wɔn mu ɛsi so no ɔde wɔn mu ɛma mmarima mpanimfo a wɔn mu aware ɛma wɔn ɛne wɔn da ɛgye sika ɛna afei so na ɔno ankasa so ɛyɛ bi ɛsiane sika ɛne ahonyadeɛ bi a na ɔrepɛ nti na ɔno nso ɛde ne ho ma mmarima ɛne wɔn mu ɛdeda ɛgye sika. Afei so koraa no na ɔnom wi cocaine ɔyɛ nneɛma bebree abere a na ɔmmɛyɛ kristoni no na ɔwieɛ no ɔsan so ɛde afutuo ɛkɔ ɛde ma Slay Queens kyerɛ sɛ mmabaawa na wɔn asi so wɔn ani amu wɔn dwa yɛ a wɔn de wɔn se ntaare a wɔn ɛbɛhyɛ na wɔn ɛde ato sintidua ɛwɔ ɔman mu ha no ɛno ɛna wɔn bɛyɛ no wɔde afutuo kɔma wɔn nyinaa sɛ mo nyinaa monyɛ na monsakra na hell mekyerɛ bonsam gyam na wɔn ka no ɛyɛ real ɛwɔ hɔ nti na obiara nyɛ na ɔnsakra. Na ɔbɛwie no ɔsan so ɛde to dwa sɛ ɛyɛ ahonyadeɛ a ɔpere wɔ wiase mu ha nyinaa watontɔn ɛyɛ ne fie ne cars a na wɔpere sɛ nka ɔbɛnya nyinaa watontɔn afei so ne sika a wɔnyaeɛ ɛnam akɔhwibra no nti no ɛno nso koraa no ɔsan so adonate ɔde ama n'asɔre a sɛsei ɔwɔ mu nti na obi biara ɛnhwɛ na wɔntwe ne ho ɛmfiri bɔne biara a ɔreyɛ mu. Sɛsei koraa na ɔse ɔrekɔ baabi a ɔde kyerɛkyerɛ na ɛkɔ na nka Moisha paa a wagye ne din kyerɛ sɛ ɛtoɔ kyerɛ sɛ biara na ɔwɔ bi but sɛsei deɛ Moisha se wɔ ne hwee biem. Abusuafoɔ Imadeck TV so ɛna wɔn gu so a wɔhwɛ sɛ deɛ yɛaka akyerɛ mu de biara sɛ nea ɛrekɔ so ɛwɔ ɔman yi mu ɛne ɔman ahodoɔ so nsɛm nyinaa yɛde bɛba abɛsom mo sɛnea ɛsɛ na ɛfata. Mesrɛ mo comment ma yɛn, subscribe na monhyɛ yɛn video yi so ɛma Nyame ɛbɛhyira mo. Meda mo ase ɛma mo mu ɛne hwɛ.